Tianche bia e na beba o mane ye se Akoa bia ne din e di Mustafa akasa tia yewra e wo Asantehemaa eye ho ama kire se de omasi abono no wonhye ya e wo channel ye mu ai Mustafa na yenkote a Kevin Taylor so abewe atitu Asantehemaa eye a ye na ono de ba bia wogina pa no eye Abrafoɔ no dwumadie bi omu ye na enye obia se Lion King o kai Lion King Abrafoɔ no omu panyini no onie Thank you. Eti Lion King Abrafoɔ no nyina no omu panyini a ono na etimi ka akokɔ a wonwu yo na ordination num na waka memo ahwɛ video no nyina na eyiyo no kɔ na wieye no na Kevin Taylor se watena se wahwɛ bi ai na odi Ghana but wanya abotere a observe the course no nyina no na ɔwɔ ho nsɛm bi ɛka abusua benya adaje na mamoatie feel free na kyerɛ wadwe no bia bomoden sa wo be share amanu bi nsa etumi aka enti ebi a wanya akonya ankopiem ewo Asantehemaa eye no ase ene na eye dwabo kese a panyimfo atitiriw ekopiem ewo ase ene omampanyini Mahama ebepiem ho panyimfo bebre ena kwakubo nsam de ade obi akɔkyere ne bobre
Yɛdan amammerɛ ne amanneɛ adi ma wohunu sɛ wei ɛyɛ asante deɛ asante amammerɛ sɛ kutu sɛ bam mo na no ɛna Kevin Taylor sɛ abrafoɔ panyin na ne din ɛde Lion King a ɔka akokoti rally unya hwɛ video na mo ahwɛ ɔwɔ ne ho nsɛm bi ka na nsɛm bɛn ɛna Kevin Taylor sɛ ɔwɔ kafa ɛyɛ Lion King ɛho abusua nyadaagye ne tie yɛ nana ɛyɛ Asantehemaa sisi ade akɔkora ne chi fɛfɛɛfɛ ɛma na yɛ de na minim sɛ yɛ nana Otumfuo onim sɛ bebia yɛ nana anane nuaba ɛkɔ no sebio penifo agye no sebio ɛyɛ de fɛfɛɛfɛ nti enye areho ne yedi sebio ɛyɛ nigye efiri yɛ nana wonyini na sebio nipa nyini edun pempensuo bi a na ofiri ɛyɛ sɛ ewiasefo asase so a enye etwadwo ene edwa anase oyaw ene edija ne kwan ye de enyigye ɛwɔ yakomem emom ɛwɔ ɛya sɛ yenipa yɛ na tena akopim pempensuo bi a ofiri yensa no ɛya sɛ ebeja ne kwan nanso yeni mobra oboye ene sebio de ogya wechiri ene ɛyɛ nsempa ene sebio obrapa oboye a aya na ye de enigye ena sebio ye dija ye nananom kwan nti ye nana Asantehemaa yekoja ne kwan ya pra ne chi no ye de onyame ena esre ne brebrɛ bebia okobia onyame enso enka ne ho ye nananom wonse do a omagye na atenase a sebio bibia ekoso ene Friday na endra na eyie koso do endra eyie koso nsɛm sisiye ai na social media gidi eyie ba aya asɛm a munya abotre me say ndra kono Otumfuo kwa yemhyehyɛ no ndra na Otumfuo sɛ tutu nana ɔtakonyo na ne yem kura de sɛ na den ai asɛm a aya mu bi munya abotre aya munya abotre na asɛm na aba ne yeye asɛm a munya abotre ndra yewunya bebre ndra Lion ai asɛm ba ya na manfo gye bɔso Mami catch no Lion King. Bema one way. Bema is Santiago. Was it? If you know neighbor, Omodi the show. Lion King Cassandra, Waji yera boso. Ahumachi. Dear sorry yet. Not yet Lion King be dear for the home. Yes, Lion Yabutre. Na Lion Kuko, no Akakoti. Lion Seba Yabutre, and yet na you. Ave adia sana ye befro bia se ye kosiera na Lion ari akukọ mako akukọ ti aka ni yam Lion dibi sore adia sana abo 7 na Otumfuo frefre se abrafoɔ we ye kosiera na ehia guard no Lion ayemre Lion agye wa pre ne ho akɔwe akukọ ti ma Lion akukọ ti aka Lion yam akukọ Lion ayemre ye started the puff for the gas Lion eye de enye 2 hours eyi o ebeche na nyabotre na yenye ye asema nyabotre Lion nya asema nyabotre de nyina ne asante dia enye nkwa wo dia nyabotre started for because eye ye na Otumfuo wandantem enti na ne raho okoda na wanda kra nche be 30 minutes ni tie Lion ball for na Lion ni tie no de bidie fa no ho no nam asante onam santase nam bantema onam menhia enkonfo da kakrampo ye sori abeye yie Lion so de ase na Lion awe besi no nam krom hu nipa ene efrese Lion nya abotre asema nya abotre ne nyina na ewu ye de ase obi akokɔ na Lion akoka de ti inti abo 7 ne ase ne time aso ye gosie na ye hwehwe Lion na Lion akokɔ ti aka de yam akokɔ ti aka Lion yam Lion be masam
Imbredu si ekosie na yehu lion ati lion ni so gidi no sa afede ni nyina lion abre ye fe lion se basa mabre nipa je ye se lion ye kosie na lion se menko ye su beko o se menko ye se lion obeko ye se lion inti lion se okasa ma aisa akoko okasa kwa lion kwa wi akoko ti akoko nya diabetes na lion keka ti ena oka no amene yes lion hwe nya abutiro na aseba nya abutiro lion menka se tie nipa de nipa ne nya ne nipa ene yakọ ako ene yakoku wei ene ye ne de yeti ase ye do nana lion nya abutiro 4:30 na start ye lion sori ne yakoku nana yanko sie nana lion said abi boha ne nyira lion atena ne boha so lion atena ne boha so ye pe boha a protecting na akosie na lion atena ne boha so sori yanko agidi nyira lion ayemre lion endo oseko ne wakotete e champion fiechi lion akotete champion fiechi ye hwehwe lion ma ye hu de be ho lion tete champion fiechi ye ka asem kirema amuntie asemba nyabotre lion gidi entumi nyabotre 4 o'clock na ka kire 4 o'clock yesi nyabotre eyi ni time no ebi wom men starting grow from 4:30 nyabotre bo 2:30 lion so dabi asante ye de ni akontokwa asante title so ha ye hu title no nyabotre na asebo ho lion enti later na Otumfuo say end the time do ye se yekokora na echi ye frɛ lion na atasa aja konwa ai ye se atasa yenko osida lion bidie ni nyina hohoro bidie na oyusu ye no so na oyusu eye bechem bidie ni nyina hohoro ma lion ne boha esi aboha na da lion sra su lion twe boha ne kura ontwe because imbre no anopa na lion otwe boha esa me mami catch no Lion King Bema ni Santehemaa osi fi no na eko omodi na shawde menya swodi Asantehemaa Asantehemaa Bema ene ya la ya mu no Adiasa ni ahwehwe lion sa lion adiasa yango sie na lion tran bo haso lion ewia keteketa kekra Lion King asamba nyabotre ne nyina na na wofa ase ne ye odoye ye achenchen hinefo adehye asamba lion nyabotre utwe bo ha ebo no nso a akokoti aka oyem lion etiwe lion emre ai bo ha ni nyina aka ni yem lion asamba ye nyabotre ne nyina ye nyabotre ne bibia kakra yen save energy ne aye ne kakra and 2025 kwana me hu eye Abrafoɔ use iPhone 2020 Abrafoɔ bi okutade kekra ba so that obi say o check it Abrafoɔ okoto data dey na Abrafoɔ okoto data 2025 kwana me hu say Abrafoɔ nana ama wadwuma se di ye nana da form bonana ho ban wagya the post okoto data adan a or go TikTok 2025 mu Abrafoɔ okuta iPhone Abrafoɔ okuta Samsung iti munja nyoma ngufie ne nya mamre na otumi ho Abrafoɔ no okuta boha na otie kɔ Abrafoɔ tie kɔ Abrafoɔ a wona obebo na ho ban sɛ obi twiri tie obetwa de ti no wu tie kɔ Abrafoɔ no otumi buta sɛ na MTN momofo na hefa no mo mesi bi hu Abrafoɔ ni bi no obuta obi a mesrɛ mo we de ye de wa wonim ne wo bat ye hyɛ da nim area ha ɛhe no mo ye transfer no Abrafoɔ nim area ho na obi be di bɔne na ɔkɔ a ɛbɛ de na wakyɛ no Lion Lion sleep me say enye eyi eba ya na minim say Abrafoɔ kuta iPhone Abrafoɔ kuta iPhone na Abrafoɔ ye call me kodu be bia me hwɛ video bi Abrafoɔ wagya konwa te so ye call Otumfuo te hokobo Otumfuo ho ban ba asante ho ban wagye phone te ɔte na Abrafoɔ gye oba number Abrafoɔ gye oba number Abrafoɔ na ɔde ne phone ama oba se ombo numbers nguso wona asɛm si obetwa dipati no wo de wo phone ama Delilah se ombo numbers nguso Abrafoɔ kutuo ne refi se wo so garden na
ma Abrafoɔ yi ne phone ama oba say wo na yenim se bibia ntumi wo no wadie duro a wokuta bɔ ha wotwa tire no wo yi phone ama oba say ɔma wo number na nse yɛda say ɔse atua punum ɔse yɛda atua punum because Abrafoɔ gi number Abrafoɔ busa location Abrafoɔ kyerɛ so mpɛmomo ɔmo pɛ data na wo Abrafoɔ na wo be garden na no wo gi data wo de yɛdan obrani wo de data yɛ de Lion King lion emre wo me nwudwam atasa abere enyo ono because na adwuma no den ai episode the ofan work up pa Lion King ofan work up of chese ofan work up pa because odi kakra ma one nkra before say Thursday ne beba say yawada wa wunima wo be pie no ai atasa feel free that share what you know we are but modern say wo be share among you bisa etumi aka aha eye AJ gossips me dey e dey AJ atasa abere yenya no ai nipa de we adwuma say wo bra wo je wa home ana feel free that share what you know we are but modern say wo be share among you bisa etumi aka aha eye AJ gossips me dey e dey AJ makra